Yɛda mo nyinaa ase sɛ berɛ no doɔ nyinaa monya adagyeɛ no mɔhwɛ yɛ ne nso so yɛda foforɔ twɛ dɛ mpo Nyankopɔn de ama yɛ ɛdo nti yɛtena se a yɛde nananom nsɛm de ba bɛsom mo nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ Sunyan Traditional Council na so Sunyan man mu no ɛfa ɛyɛ ahensie foforɔ yɛdi kan de atom anim sɛ wɔn mfimfini mmienu ne aduonu mmienu mu ɛna ɛyɛ Sunyan man hene ɛkurakura wɔn mfimfini mmienu ne aduonu nan mu afi atwa mu no ɛna Nana Akosua aso sika bre yi ɔtɔ so emienu ɛne ɛyɛ na Sunyan Atankunya ne adahyefoɔ ɛhwɛ yɛ ɛyɛ Sunyan man hene ɛdɔte yie egya no kwan na mane mu no brɛ so sɛ ɛsɛ sɛ yɛpɛ de ɔbɛso nana no mutuo na afei nso wɔde bu ahen kɔkɔɔ akonya kɛseɛ no na mpanyinfoɔ mmienu bi ba abɔnten a na yɛsusu sɛ wɔn na mpanyinfoɔ yi ne sɛ ɛyɛ Atankunya yi ne sɛ ɔno na ɛmɛsɔ nananom etuo mu a wɔn ma mɛtena ɔba bɛtena bu ahen kɔkɔɔ akonya kɛseɛ no ɛsɔ no abu Sunyan man ɛnum ɛna ɛyɛ letter free Bono Regional House of Chiefs ɛbasa akɔmu hene ɛna sɛ bi wafa kwan bi so ɛsi ɛyɛ hene a ɛnya amammerɛ ne amaneɛ ɛkwa so ɛno nti ne dwumadi a na sɛ ne dibire kura no sɛ acting president ɛde ma Sunyan Traditional Council na wɔn agye ne dwuma afiri no hɔ na afei nso yɛbutu na konya deɛ ɛtɔ so bio no nso so ɛyɛ n'ahema ɛde nsɛm pii nso ba abɔnten kyerɛ sɛ wɔne adehyebusua no mu nyenyi sɛ bi do ɔbɛsɔ nananom tu mɛsan sɛ amaneɛ ne amammerɛ kwan so no ɛyɛ wɔ hema asadeɛ sɛ woyi ne ba a ɔpɛ sɛ wɔne no ebu ɛyɛ Sunyan man no wɔde nkyerɛmu baeɛ na akyerɛ ne nso so no wɔsa ama ne lawyer ɛsɛ mo ɛyɛ Nana Akwamu hene ɛna afei nso ɛyɛ Nana Benkum hene ɛsan sɛ mpanyin no wɔn a yɛyi wɔn a yɛdi wɔn di ade no mu yɛ mmienu Nana Yawtwene ayɛ amanfo a wɔtɔ so mmienu na afei nso ɔgye amansan bu ahen kɔkɔɔ ɔtɔ so mmienu na ɛkame ayɛ sɛ na yaw agyare ne din a na ɛyɛ na ne mmerante din no a wɔwɔ US Aburokyiman mu na dwuma a wɔdie wɔ US Aburokyiman mu yɛ Maryland no ɔyɛ prison officer ne mfie nso so ɛkɔ n'anim ahenni ɛbɛfata ne yie paa ɔno na Akwamu hene ɛde no esi soɔ na ɛbaa sɛ ɛyɛ kwadu no anaasɛ dwatɔ no anehyɛ branteɛ no ɛde dodoɔ no ade kɔɔyɛ ɛna afei nso so no na ɔmo so ne so na aka nso ɛnso no mu no ɛna ɔmo vɛte wɔn na ɔmo yi ɛyɛ sɛbi ɛyɛ yewura agyare na nsɛm ne bɛtɔ abɔnten no yɛhwɛ asantesɛm na sɛ yɛhwɛ ɛyɛ akamman na akammara ne sɛdeɛ nneɛma ɛbɔ akammara no ho ban ne kwan yɛfa so ɛyi hene deɛ a na ɛnyɛ Atankunya asɛdeɛ sɛ wɔn bɛyi hene ɛno nti yɛde ho adesua ɛbae ɛsan sɛ yɛwɔ hema ɛne n'adesɛ busua ɛne n'abusua panyini ɛyɛ wɔn asɛdeɛ sɛ wɔn na yi de hyɛ branteɛ a wɔn bɛ sɛ wɔn di akonya no na Atankunya deɛ wɔn yɛ aboafo a wɔn ɛboa ama akonya kɛseɛ no mu ayɛ duru na yɛde nsɛm no bɛto abɔnten no ɛna ɛyɛ Akwamu ɛfa ɛsɛ fekuo no Akwamu ɛfa ɛnso so Akwamu fie mu nso aba abɔnten na aba bɛkyerɛ mu wɔn nso so wɔn fa sɛdeɛ asɛm no nso tie pɔtee na deɛ Akwamu ɛfoɔ no kyerɛ mu ne sɛ Sunyan man mu wɔn ma yɛ ate ase sɛ Sunyan man mu no sɛ akonya tɔ a fibubua a wɔn edi adeɛ ɛwɔ Sunyan no fibubua no yɛ mmiɛnsa enti mu mmeranteɛ nyinaa de wɔn dwa ato a wɔn pɛ sɛ wɔn di akonya de wɔn dwa ato abaeɛ wɔn sɔ ne so ma ne ka enum ɛka nson enti nson no mu na wɔn vɛte yɛ ɛna wɔn nyinaa ɛkɔde ma ɛyɛ yewura agyare wɔn sɛ wɔn kɔde ma ano no na yɛ kamea yɛ sɛ asɛ Sunyan nananom Atankunya no wɔn ɛde nhyehyɛ foforɔ bi de aka akammara na ɛda hɔ dada no ho ɛsan sɛ wɔn de tumi no asɛ wɔhema a ɛyɛ n'asɛdeɛ sɛ wɔyi hene no wɔn de tumi ne mu mama Atankunya a acting president ɛyɛ Akwamu hene ne mom ɛna ahwɛ akyire ama wɔn avɛte adehyɛ mmeranteɛ na wɔn de wɔn dwa ato nyinaa aba no na ɛka me ayɛ sɛ deɛ ahensɛm no ɛne yɛ amammerɛ ne amane no sɛ asɛ yɛ sa politicians
ye vete minister ye vete ministers MMDCs ni ababa be vete nananom nso ama eno nso ayeyi ehin fa ne yakoi ehin fa ne nam yi enti na nananom kire say nananom akomu fie kire say o mu vete wo ena ne na enye akomu hene nko na etena ase nananom atena nkonya ni nyina na etena ase nana kontire nana akwamu nana nifa nana chidom ena afa nso nana bankum jase ena omo maka ni nyina wo maka bomu eye sunwan nananom atena nkonya no omo nyina na etena ase a omo etoto adehembrante no no na omo toto adehembrante no no wieye no ena omo nyina adwene anase wo hu se de ose no fata se wotena boahe kokko akonya kese no so no yewura yaw agyare eni nto omo de ne kwakere na ahema ena na ahema ese ono de ye wompe no esanse ye wagyare mu ade ofra brochie krampo bagan eba sunyanya onkorehwa na bere watia mponya de enchia no eno na akomufie efo akere se eye kwadu a na ahema ade bo no muhwehwe mu no nya ne kore nya sa na tie na de ye kan se amamre ni amanie mu no de ohima pesa wonu no di ade no woni ne bu man no momien kai se akonya na nya mema akonya eye masene mu na emnam maso adehefie mu no enam maso ansa na mema na nya ba bia ye de atra enti se ki ye ka ne yie pa akonya na ye ma akonya enu nti baatan no na kire ne pakora wo pesa woni ne ye de ebu man no enkonya sofo de mo ya aboafo a mo boa ma akonya na ye de edimu na eso so nom na akwamufo o kire se omummu atena konya kohwe kotena ase no na ka me ya se omukọ adu no ase na ahima akọ adu no nsuo nyinam na omusa ka nsem bi se ye na ahima nana akosua aso sikabre yi otosomienu atena konya nhye na se da bi amane mu no onso omuhye wo hene ase da bi amane mu no kroni wowura se bema na wote akonya kese so a eno nkire se krono eye mama akonya da bi krono ni agya ma akonya na ayatena akonya aka se omode bema achi no omudie krono ye ma akonya ema sene mu emma awonto atoso ene di adehyedwa eno nti atena akonya ne wo hema a ene wo hene a wote akonya so nyinara ayo hema ne yemu ade ayo hema ne yemu ade eno nti sa atena akonya tena se na se bie so se be nya do musu adwene na se wo hene ka kire mo se momi emfa nto ne enkodwene ma o kọ na bere watie wakwakotie ehnsem aye kotena ase kan ye ne kan ne se na san ne emfa nto no enti adeche no oba wode na bere wadwene ene de ba se yo de wo hene na tena akonya so a eno no nkire se wo hema se bia tena akonya mema no mo nhye wo hema ase atena akonya mema ne atena akonya ma ene wo hene wote akonya tuntum so no munyinara omunyina hye wo hema mesa se ena mo maso ena adehye kodwa ena mo maso na adehye nkonya no ebaaye esanze se bema ade de ya senka benka bema wote akonya so eya hene ma ohene asene mu made a enka ye mama akonya nanso ya adehye ni ntino emma mpanyufo emma adehyefo no wo masene mu ma entina na akomufo ekase eye sunwan omo mudi ade na ye efibubua mienu che se emma mienu asefo emma miensa asefo eno mudu sunwan akonya no enti se emma miensa asefo no mudi eye sunwan akonya ne bia na ekire se adehye akonya bia no abrewati a wote akonya so se hema no onna akonya ne ye ne dia wona ekire ne ba woni ne bedi ade sa na chi ti eno nti de akwamu empanyefo nso ame ate ase ne se sunya de no nsakrai kakra ewo mu no ma kire mu se omukọ vetin eno mu nyina yi obi enti de atena konwa ne pe no eno no ma gina to mu enye de na ahema ape eno nti sa akwamu hene se na ahema so obutu akwamu hene akonya de a ene na no mo so tena ase e ka akwamu hene ho ema omo vetin ye ne so
eno so wo ye won so eden akomufo won ewo sunya nana no matena nkonya asase so momi enkotie ebra won so ede o nsem ba ya wo mo kire wo mo fa sade asem no esi etie ye asome enyo no be no best yo be no wakaeno yeni mkuo yeni mudanio akwabwe ye nyobe siebe no wakaeno yeni mkuo yeni mudanio akwamwa nyina dawase aye abusia ewo akwamu nyina ede aseda emasunyaman de etie ne se muhu ye won ha enye ne bone so me din de nana ampa abenkire mesikafo me ne akwamu kurunti hene nana akwamu hene ni kurunti hene ne me na eniema bi koso ewo sunyane ha ama ompese omosei ye hene ni din na mmom yeso yetena asese akwamu atrankonya yetena enye yie de enti a yetena enye yie ne se obi ediye wura ni din enam social media ese no na mmom yeso ye be kire de enti a nana akwam otu nanamon a abrante ne te ya wanti ne yie a onkyire mu yie emma wiase man nyina nte a okeka de ope ensem ni nyina ne se enche bia na yewura eye nana bosoma sonkrawiri onya ne ba bi okoye no ntotoye ne yaye ntotoye akura na chi kama akoduru se yebepe ohene a obeba abehwe na chi enti enamon tutuo mu no eye ohema a owo kurom ha efre ahemfo akase a ewo sunyane ha eka nana man hen ho ebi ne eye krontire hene ebi ni akwamu hene ebi ne adonten ebi ni benkum ebi ni twafo ebi ni nifa ena eye chidom omo na eye kingmakers a omo okrom ha omo tini everti nipa emane ba ohema nanim ni ehu ne se saasumasi ana obenten osefata se odi kuro no so emane yeyie nana man hene abusia no fibuboa no ye miensa fibuboa no obia yi ni nipa ema omode ne baaye no eye abusia no asa yi bi kan ho ema nipa no be ye 7 a ombekọ no maba akọkọ tototo oma no na omahunu se omo se fata se omudi sunyane man so a eyeyi ana omudi omunyina akọkire na man hema ema ombisa na man hema se sa nipa ya omudi omabai obi adi akonya ni bia eye na man hema gitumu se omudi akonya ni bia eye oji omunyina abrade a ekire se omudi bia eyeyie nana man hema ye saade ni nyina owie ye no nana akwam eni ho ode dom ni nyina ehye kingmakers amebubo omudin ensa ema omunyina de omukotena ase eveti omo ana omototo oma no ntoto anu no mu no ye woniema bebre wo ho a ye bebisaw amiye hu ne se wudi akonya a eyeyie ebi ne se aye 1 unkoda prison 2 unkoto mona 3 unya ba amane bia 4 aye
abusia na sabi ana kuro na ba bedi so no wo yire wo ho ana sa wo yire ye bisaw wo dan wo ho ana sa wo dan a wodam eniema ba ku mienu bi a esefata se ohene wudi akonya ewo ho a ema ho twa ye bebisaw ye bisa nipa num nyina toto oma no ama omuhunu se nipa ba ko a osefata a odi man no so ayeye ene nana eye boy nkokwa a otoso mienu a yayi no a sesei no odi akonya wosunyan aye sunyan man hin ye de ne baaye no ebe kire nana man hin mam na man hin na ma kire se sa papa no ompeno ye bisa ne se die nti na wompeno a o kire se omua de edikan etoso mienu ofra brochire ba wa machia no etoso miensa ose onyano a obekunu enti nananom tena ase nu se sa niema na ama hima eka no nyaade a ewomu eye ade se wonim se sa ade no eye ade a umpa enkamra mo covet omo a nani fa hene bisa wo mprensa se sa nipa ai omaboy obi adibia eyeye no ka betima ka kire ne se sa ohene we die odibia nyeye firi se omume onyame obekume etosu mienu oba eso kura no wa mechia me ti omu ade nti we die munyini mfirim moje na brade ama ne kɔ akɔveti na mana dinkunim eche se odibia eyeye enu nyina chi no blogger bi afa asem no ade akɔtena social media na de onim anase wate a omisemu no na oka de opɛ na de oka ne se na kwamu ye kronfo wakoje bribe en wakofa ohini bi a onsem fata ena ordinary ba be di sunyaman so ema okansem bebre ekokofa eye ohina akwamu hina owo sampa se na konya kra no yabutu na konya enti na kwamu ye next person a yabutu na konya na ye kwamu trankonya ne de ye ntena ho amma onfa yewura anim nyeden entwitwiri fom ye de ye ka kire sa brante ne se nsama oka odin ye din yewura din nam social media ogu yewura din anim ase no yes nyobe siobe no wakaye no woya yenu ko yenu magadio akwambe yanyumui anu asi no metoa ma asem so yempene amma onfa yewura nimu nyadan entwitwiri fom efiri se yebu yewura soso no onimude oye nipa sebi na adwini mu adan adọ ontimi mfa ne pe enya de abra amamra ni amane adan eda ho onchia ne da enyo no kwa na yi hene omoye keymakers ne yes 7 mienu a omunim no na sebi niema ba ku mienu bi nti no na omontiapo ti nipa 5 eya trankonye nipa 5 atena ase a omko veti omo anti ne se ukogina ba bi na se wote asem bi na se wamma mebisa sene asem ni sitie na fa ne sene asem no wote no na wo kan 7 breadwiasa na sebi mi hu ne se wadwene no emu ha kakra efiri se wo no ti asem na se onti ase a wokọ one side sa ko bisa na o de toto hu na hu no kura ewo man sa na de ato ententan fidie so ama obi adan ativi na ati asem no se ne asem ni sitie no wo fa asem na wo de nam na wo se nipa enka asem we nke nya de se nke beba na mmom se mpanyimfo se obi ka asem boni tiawo ne wa meyi wo anu a yebu ni se asem no ye nokore enu nti ne yaba na emom de sa brante no wagye ne bribe
na se okan nsem bi a yesere no onhwe yie ba bi a okono wa etoro onhwe yie ba bi a wa okono wa etoro wonhwe yie a ye be sori se nana kwama kwakoji abrade bi wa bi ana odi ohene bi akosi so abra yan vete no amfa mra kwan so amfa amamre ne amane kwan so a ye betima gu ni tirisinsa se onhwe yie no wamfa ye wura nanim anyeden antuturi fom se obunu ho a yanso ye bunu ho abusia omudi akonya no omu wo ho omu nyina yi nipa firi omabusiam na omode ompae ena omu nyina ba na obia ni atiase na nan ma de ne de bae what I say entino se wodi obia ba na se tumi wo ho se ahemfo timi kɔ bɛte omu na se omu timi yi obi a mfi se odi man so ebe yi a se no nana kwamu na mo taage ono nko ano esisen moti wo se ma butu nana kwama konya emra bia ntimi nkyekere nana kwamu se ye butu na konya enye ono nko no kɔtena afa akokoko yi eye ohene ne de bae ofri boayin kokwa abusiam eye vetin ana eye nipa 5 no ekotena ase na omuhu ni se nipa sumasi na sefata na omode ne bae entini saa no nipa na ekotena ase no adonten ka ho wuyi na firimu ana twafo ka ho wuyi na firimu ana benku ka ho wuyi na firimu ana nifa ka ho wuyi na firimu ana kwam wuyi na firimu eba ne saa no a saa kwama busia ane ahemfo amebubo omudin no omunyina busia no omo supportu amo watu nana kwamu ana se omunyina twi omo ho afiri boan kokwa akonya nachi akotena ase mamabu osunyaman enti yesre nana kwamu onhye hema ase ohye ohena ase ana tumi bia ma no kwan se otimi atrankonya anase mfan se eye si ahenefo no o ka ho bia yetimi omutimi veti nipa momu se osefata se odi kuro so enti yesre nana mahema yahunu se odi ohema yabunu oni ne hema ohene no so ayi no odi ne hene nana kwam odi na kwam hene twafo hene edi ni twafo adontin edi na dontin benkum di ni benkum ni fa di ni nifa antine yesre nipa no ayebubo omudin no se yeyure fie ni yeyure fi se obi ka ho ne yagya no mu a ono susu udi na konya anti yesre nana mahema yanini ni asem na konya sie baaye na akwaman kura ne eta na chikese ye bon na chi dom kese pa tema yakwanfo ye giye sa roundabout na triso ye twadwane gu ho ama sebe mpreduasa ye fa ne sa edi wachi bo chi dom ama ye tuntun hene kura di wachi ama ne odi wo fa nkurase a ewo sunyaman mu nyinara ama ye di wutu mu se oyo hema na fe adan enti nana mahima wadawma ure firi aye kayo si ye bo chidom ama ubedi omahima ewo sunyane ha enti atanya ye nya no ha no ebi na sesia no ode mayen no ti esrew ye pawachew ohima na wudi no yenka se ye mpene so di uhima ne yen soso no yehine na odi se akwamu hine ne yenta na chi no ni na kwamu hine ohine na waba no eya abusia kokuo ni nyina na agi na tum si yehwe abusia yi anase sunyaman ya ye womu ya memfa ne se sunyaman todo na no omu nyina tai papa na chi yehwe boahin kokwa abusia ugina brane wo aside ugina brane ye gina brane abusia foforo fibubuam so gina brane asa brane mienu na omugina ho no nyina no atai papa ya yeyi nachi
enti se sia no Nana Mahima mi bisa say enti se wanti niema we ya ye kanasia na wo beba be fra kwam hini se ye nkokon ye beko beko akofra chidom de say chidom se onkokon beko wo beko akofa benku so onkokon beko wo beko akofra donti so onkokon beko wo beko akofra twafo so onkon obeko enti na ye srew eba ne saa na kwan be so ana ye fa so a ye tichiri sunyaman ye srew ma ye nyina fanka bomu nyi papa ni ntum ye nye ohene ni ntum ni ye nyina ni ye ntaye wachi ni ye santa ohene na chi na sunya kuro emfa ne mpuntuo emfra na de ye sre no no akwama nyina da wase na de ye sre no no ye da wase yo mpese me kasa kakra ya me kasa yi efem elder na adisiboku kwankwanko sunye akwamu jase hene enche pi ne yete se obi kasa wo Adama TV so na de nkehwe se obey adwuma professionally odi sebi nimdie ni tete ya ni nyansa a omomba abonte be kasa na domtie no odi ya adwuma entie ba kwa no asem emia bimiafo kana papa mu a enka mama bi di ne di nkomo na o ka asem bone fa sunyan akwam hene the acting president no no senka oje nana number fi ma me no na obisa no o so che na sem ansa na obekasa okasa ne etie nie ye nim se sunya ma hene otoye na de se amamre ni amane nana watankonya tache ye nyina no amoyeye na ansa na no sere na no ye nya nte ye no se omahene ni wa krontre ne hwe akiri krontre ni hwe a akwamu edidi so na bibi nti krontre ni ho na akwamu ne ho ono monye the acting president the acting president no nya mahema na de ma no we acting mahema ono ma na akwam the power of attorney say can the power of attorney out here say obi di dwuma die na dwuma die no ni tumi nyina ma say for di dwuma so nkoma no enti na trankonya so etena ase edi say dwuma no pepepepepepe ye nipa nso na ye kimekese no say ready kan ye no na ye kronti hene ene chidom hene na bibi nti omanti mama bi na nipa nso no mu hia ye no ewie no me ye vet ni nyina wie ye no a ye consensus no ye yi nipa baako ye nyi nipa mienu ye wura oje aman therefore wan kokko otoso mienu no odi tu dwa wie ye no hon ko sensen bebere enya na kwam no odi ni tumi na emmom no ye tumi a ye abakma hene ene omahema ene busu pa ni hia ya omde ma na matankonya no odi sa adwuma no ti odi sa adwuma ni wi a enya ono atwankonya nya ni di sa adwuma no wan sore anko obi abusu se mi kopiki nipa omo abusu na de baaye ti an montu na kwam tu ye no mfonso obi anim enti ye ka na obi pese okan bia onko su amamre ni amane no ntie panyimfa asem na so obekan bia wakan bi bebele kan sem ye nsem pata ye de ye kan ne se nana manyema nye nana akwam na tankonya na ba ni fie ko na busia fie ko yi nipa omo na yi nipa de baaye na ba bia amamre ni amane dwuma de ese odi na odi ye na odi tu dwa no yi ya nyame adom wayi ya mahene de amaya uyi kroma nipa munipa 90% munipa 90% ede wachi otanachi a ese ama sunya ama sunja ba ne yenye ahene nti yehia mo awie ya na kese ba pese ba mo se yese sunya yese hine ye o mahene nana odefo giamansan bwan kokko otoso mienu kroma sunya yire se obi akoma to no yem na mo bisa ya yedi ehye anwumere ya na de yesem no se sunya yenya hene omo nobility nana no omo ye no nana mahema kan se mienu o se o frɛ beche ba wa machia no tu omuade tire wa threaten se obeku no nana onye sa da
Uge na nim kura na nim yojo. Ne kasa adu na de bia ye nipa wo ye soba. Wo bre no wase a ye hufunso obi a wo no. Ente trona amafo edigu no so na na onte sa. Nipa ye ken nana mu wi am kopa na mo hwe nipa no. Wo ni personality a wo abebo nse no okwache won se we de wo se ofata se awade de akonya na ma no. Enti awade na de akonya na ma no. Na obi de akonya kokuru se awade beto ne sa afre no. Ye se Solomon nyansa ndie ne kokodro de ma no. Sa Solomon nyansa awade de ma no no. Onfa sa nyansa na ma no double. Mo fa ndi sunyama so na ye honyoye. Amen. Mediane ati atua di awuo saben abebrese. Ya ne sunwa benkohene na obru yebo adi awuo the third ne chiame ne me. Sade empanyin se owo awopa oti odin ka no. Matimi asom abedru na akwaku saben ababio. Sunwa akwamu hene epatu so. Obronyi beka se immediate past acting president Sunwa Traditional Council. Na himfie na mewei. Na mifa kwanya we so na mentonkra emma enkanka mrantie ne mbeba a omote internet so eye abefo ntintanfidie so se eye nana akwaku saben ababi osunwan akwamu hene eno kai osese nkwan joa anosini bia ka bihwe eno nti emma omu nya kwanya emfa we so enyina baabi enka nsem sanse mpanyine sise okogina wuram na utu amina na okantam gunkura ba beduru fie no na aduru fie sabi mpradiasa eye soragro achichede ade anka wontobi na ye paiti ade aduru akoto de onfa ho eye nana bosoma ene nana boahen kokko abusua royal family ena dwumade we nyina da ho mo na mpanyine sise ka onanti ana account eti agro we kenya nkora agro nti nkora nyi omo ho mfirim eye ni bresem na se wo se wo ye blogger eye politicians for na omuta yusu mu de ye adwuma enya hinsie sanse obi nim obi fie abakosem wakotena baabi bia wote na se wo ye sukonoma na wo bobra na kokora ne mrewa edua kuba enya ona obedua bofre na kwaku sabia baabi odefo onkwaso mame nchia wa na wo kire ye mpanyinsem eti sankora na o start o gina chirichiri o toto ayampia no ye betimi aka kire o pipo se chirichiri bia ni achiri sansa pesese gidi kwan bia nwa enkan kire ye se ote bosompo achi enti wode unti masunwan ana o magana yen tumi a ye wo no enya aban mu de ena enya de ekotwetwe ekotwesekan ewo mu konwa ye te so no ye betimi ama ofiri baabi a wo aba ha nemom de ye bisa ye hono se wo ba na ye ntwa uti na ye nya ohwe a ye se wo kora na daachi na ye se no nti ye tu omofo se so omafoforo a ba biara ombetimi de akoba sunwan de omu stay away especially eye nana kwaku saben ababi osunwan akwam hene omu stay away from nana akwam sanse so kasa akwamu a na enye nana akwam na ade no na mu ka akwam man so onim abakosem a onkosua abakosem sanse yende ye gitumi se ye yese ye wompanyimfo de a ono so wompanyimfo akwaman eye man kese ehun pone ho kakra bia ohunie na se sabi onya nkwan na adwo na no sine bia ka bia hwa wo se wo ne hwan a wo betimi atena baabi na watumi abɔ se sampa akwamu hene sunwan akwamu hene na watumi aka akɔkasa wagisika na sabi radio sa wonim ni ntia na obi nim no ofre wakoa bi na se wonim na akwamu a eye na akwaku sabia babia wa mpo ommedi akonwa no kora no na wonim baabi ogina ne gina bre a nipa ye nipa ntia nipa didiwie na nipa nkasa nwie emma nipa ni mmere na nipa ni bre a oya ade sanse bosom nipa na man bosom sa na akwamu ne mpago akora wontime ho no wapepa ye de obuo ni ani de amaw sanse yanim se bi motufo eti de oyeye no ye nhyew ye mo ye tufo se de oyeye no san dwene ho ye na ye bibi sanse so ne na akwamu hia baako ne baako ani na wo so tim bie wa no ekasa che na akwamu a akonwa ametisu me so refri se chiame sanse ye nim tumi a ye kasa firim na akwamu nya ne tumi o ne nananom akonwa o mabɔ ho ba besi nne enya wo su kono ma na ye be ma kwan amo abegu akonwa na animu ase na me ka kire o se akonwa e wo ofie no ene na akwamu de ne ye pe
eti emu enu animu ase eniti ye fa kwanya we so ne aka kire sunwaman nyina se de asi sunwan no eye nanabo ahenkokwa abusua na anya de nanabo ahenkokwa abusua be yina ba bia ye de ye besom ne se ye wura ne ye wura anom eniti ye sere omo so se omo makure mu njo de aba no omo ye nyina ye fa kokoduro anidie obuo entai odefo oji amansan bu ahenkokko a otoso mienu sunwan mahene prekope sanso ye dehye ewa abusua no empanyine se sedufo che eto edan stuom emfiapema etim na denche ye dem nyina ase ne akwanwa mode amaye eni sunwama nyina eti wo kasa makasa anye de na na kwam se menye de ono na na kwam onye eti wo so me kwankoye de ohaw ne oyoni ebeba sunwan sanse sunwan joya ejodada ye dem nyina ase akwamufo nsɛm na yɛ kwakwakotie de aba no de yɛ kan sɛ yɛ de honom sɛ yɛ boa ma amamre ne amane yɛ fa no ntoma pɛfra de yɛ bɛto yɛ no soso ene de yɛnimu no ene de yɛsua no na da ne da yɛ na yɛ de gu akwamu na afɛ so yɛsua ho ne yɛmapi de ka ho da de me kan sɛ de yɛ wa ene yɛ amamre ne amane na nanom mo so na mo yɛ ntua no na sɛ mo sɛ na mane kesene a ɛbɛyɛ de na nkyirima no so enya bi de yɛsua eno nti mo mienhwe sa asomdwe beba na sunyaman enya ntoma pa efra na mpuntuo ne asomdwe a na ka enim se wosunyan no asa abamu ebimu eno nti se sei de akwamufo a se bi omoda no ni ene nana akwamu hene ye nana kwaku saben ababio a wo ya akwamu hene a na wo ya acting president edema sunyan traditional council a ebeto dwa sei na hema ahya se wonfa na dibre ento honom na afenso ye butu na konya no omode enchiremu de aba sese de na se de won yi no eye oko oje amansan buahe kokko otosomienu oje amansan buahe kokko a otosomienu a na ne fiedin de yaw ejare sese wono ena won kire se akwamufuo mo vete no na mo tra konya tena se vete ne ye bibiara a wo mode akonya ne ye den emma no a omodo mususu mpo se anaso mususu se omo kire se wo fiti ne dwumadi enso ase na kwadu a na ahema de bo ne nyina no omo hu se nzu nyinem to omo de ye adwuma enyeye na so yen kan hu se ohema ene wotumi se wosi ehene no kire ne bakora opese wone ne bu ne mai medamase medin e de ma me fozi otwedem ponyankopon ya doma ye be se hia makram